Yanse Christian Unyam Kesese Unyami ye Nadoye Hoda. Amen. Amen. Yadanyamia si wo mpempenswa wadi edru. Yes. Nokasem. Adifo mpa aboya afibia ye bai. Emfie mienu ni aye bai. Yes. Na ene afi ena yasan babim na yesre nyame se oma kwansidie bia ntware yakwam. Amen. Yes. Na emfie a aka yenim no nyina no sani adifo empabo enhyehyete no. Yes. Obema na to yansudwem na afibia no yabeba na yabebo mpaye. Amen. Ama asafi. That's right. Oman. Yes. Ane amanhuro nyina asane se ane kwari gidie asafo empaibo ekita oman na nipa dodo no anim emu mpanimfo mponim se asafi mpaibo ekura oman. Amen. Eshanka nyame down. Amen. Amen. Bosuni etwa no na eye Easter. No crasem. Na o kan Easter dia na mikrom kwaw ena Easter na yeden ewo pa. No crasem. Na baby a obeti no obeti say kwaw na chasi Easter. Yes. Na ahemfa okro bia no nyina no dia mi kan o mka bisa se emfie mienu ni a yedi Easter no na Easter no yedi ni na nan nanso afiwe dia ni de yobedi ni na ochi Nokasem. obo nsama kan nyame hira. Amen. Yes. Na say Easter no yedi ni omudi ni na ochi mine ma ni bi omudi ni na ochi na no kwali gidi asafo yenso emfie mienu ni a yeba mpa bobi enti empa bo no yenso yedi bi beka ho. Amen. Amen. Enshanka nyame da. Amen. Na sani ete no na wotwe esenne ena dimfo pani eni ne mpanifo eni sofo pani eni ne mpanifo yebehye adwuma na ase enti na wotwe no aka bi ne na wotwe mielu na ba. Amen. Enti sa empabo yeye ne enei na wotwe. Yes. Mesete bia wukumam na gibibi ko gishia bi ko. Amen. Sani be ya wonso ubenya fa hodie na empabo huro na ya mani nyina no ubekani nyina aboa agimu nhira sabre ediakọ okrom. Amen. Enshanka nyame da. Amen. Enti me mama sankan no waren na ne mediri kan no Roma fo hwetidu hwenchemo di kan me enko Me pa cho Roman fu etidu nchemu ye baako. ai Wose Israel pon kwaje nam gidie so ba. yenko Anuanu men. enti minianu we Baako me modi am pe. asafo me Yes. anuanu mo basrai Yes. me se Aha. sofo pani sa me mo ntia sese Baako me modi am pe. elu kwani gidi asafo. Yes. Enedai yankuma mwadi ayepe Ene me nkoto am ekoto se nya. ene enkoto a yakutu se nyankopon a ena wotwi mu nyina no yaba bebo mpaye ene twa mu ni nyina ni se Mu benya nkwa. obo nsama nkanya mishira. Amen. Amen. Yes. Mu benya nkwa No crasem. mu benya honfa ahodie Yes. enu nti
kuma mu adi enti no na ye pese eniema bia ebeye kwansidie ama wo mpa ebo afi no ezati eyifi o no krasem ezati eyifi o Amen. asani say Bible ekani John 9:31 wasini enim say yenim say onyankopon tie de bo onyankopon ontie de boni ani na so bi fere nyankopon na se onipa bi fere nyankopon na so oye de opa na oye de opa wonu mom na otie no amen amen ono mom na otie no no krasem asani say boni de ne mekari wo heavy for 18:9 Hebrews chapter 4, verse number 1. number 13 Verse number 13. yango What should I say? Say, wo ba. From a batakaria, Mijano, Cap. Hebrew 4 Hebrews chapter 4 verse 13. yango baba Eni abodi bi a enna eni di. abodi bi a enna di onanim Na ade nyina ho da ho. ade nyina ho da ho Na esu abie. Yes. Ene no wo asem no anim. Amen. Amen. Enti mimi asem a ewo abofo n'anim nyina eda ho. no krasem Ewo da ho. yes Na esu abie de ene no wo asem n'anim. no krasem Enti ene dey. Ha ya ka onyankopon tiri mu po. No kasem. No ti obo asase we na ne enti a wo boye. mitie Ha Encheka yamida. amen Isaiah 45 Isaiah chapter 45, verse 18 verse number 18. yanko Odifo Isaiah Oma, eti aduananum enchemudu watwe. ai Amanaman no frɛ. Bible say amanamai no Obofre. efre yes yanko baba Na sɛ Awurade a ɔba ɔsoro, enti sa awradi nyankopon wa obo soro na wɔnwene asase, na onwini asase we na wɔyɛ ne sie. na oye no esienie Ɔne Nyankopɔn. ono ani no nyankopon krasem Amen. amen amen da me pete onipa bi ehunu no yes de obo soro we na onwini asase we no onu kudo ni nyankopon Yes. onyame bi ni hobi Dabi o. shanka nyamida Amen. janko baba Na ɔno na ɔde si hɔ. ɔne na ɔde ɔsoro wei na asase wei esi hɔ Wɔamma ne hunu, na ɔmo ne kwa ɔmo ne hu na wɔnwene sɛ wɔn. na ɔnwini sɛ ɔntena so Mene Awurade. meni yɛ awurade Yes. israel nyankopɔn Obia ni wɔ bi. na obiara nni hɔ biem Ɛnya nyintaeɛ mu ɛna mekasaeɛ. amen amen onyame botae nie yes ɔnwini asase wei sɛ ɔntena so ɛno nti na ama nnɛ wote asase wei so onyame botae a wɔde bɔ asase nie enti bere a ɔnwini sɛ ɔntena so no hwɛ mɔta nwoma di kan ai hwɛ ti baako nkyɛmu aduonu nsia mose wo ma edi kan etie baako nkyemu yɛ duonu nsia yɛnkɔ na onyankopon ka sɛ enti onyankopɔn anwini asase wei yes na ɔbɔ ɔsoro yi yes na ne ti mu kɔ sɛ nnipa ntena so no mitie wo ɛna onyankopɔn ka kyerɛ wɔne abɔfo ne ne ba yesu kristo sɛ moma yɛ onipa momma yɛnyɛ onipa ɛwɔ yɛn suban so ɛwɔ yɛn suban so sɛ yɛn tiɛni ye question mark bi wɔ ha momma yɛmmɔ onipa ɛwɔ yɛn ɛwɔ suban yɛn suban so sɛ yɛn sɛ so ɛne nti onipa biara no woyɛ onyankopɔn suban so no krasem enti wo ne yɛ no akwan yi woyɛ nyame suban so bisa woyɛ nyame suban so Ebisa wo. amen Amen. yɛnkɔ baba sɛ ɛwɔ yɛn suban so ɛwɔ yɛn suban so sɛ yɛn sɛ so ɛne yɛn nsɛsoɔ na wɔni ɛpo mu mpata na ɔni ɛpo mu mpataa ewiem nomaa ewiem nnomaa ntɔteboa ɛne ntɔteboa ɛne asase so mu ɛne anyinaa asase so mmoa nyinaa ɛne mu ɔwia so ɛne mmoa a wɔwea so yɛ no krasem ɔmo yɛ ntasɛ daa Amen. ɛna ɔnwene wo nipa Yes. ɔkwan a ɔfaa so nwene wo nipa no meka kyerɛ wo a ɛyɛ dɔteɛ no krɛ ɛna ɔde nwene wo nipa yes ɛna ɔde dɔteɛ ne yɛ o nipa wiɛ no yes dompe a ɛwɔ o nipa ne ho no Yes. ɛna ɔde yɛ ɔbaa nhyɛn ka nyame daa Amen. ɛna wɔse nipa mmienu ɛmɛtena asase so nti bere a nipa mmienu na ɛte asase so no yɛnhwɛ deɛ ɛbaeɛ yɛnkɔ baba Genesis chapter
chapter 1 verse 27. Aye. Na Awurade Nyankopɔn ebo onipa oni suban so. Na Onyankopɔn bo onipa oni suban so. Onyankopɔn suban so no bo no. Onyankopɔn suban so no bo no. Obarima no oba no bo. Obarima ne oba no bo. Ana Nyankopɔn hyira wo. Ana Onyankopɔn hyira wo. Na Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ. Amen. Amen. Oba ba ko ne barima ba ko mra. Yes. Oba ba ko ena abarima oba ba ko bari oba ni ho. Oba ani obarima Ana obo wo no. Dan wani fam. O dan wani fam. Monkoto. Oba ni obarima. Ana obo wo. Ani obo wo. Genesis chapter 1 verse 28. Na Awurade Nyankopɔn hyira wo. Ana Awurade Nyankopɔn de ne nsa to wɔn so. Hyira wo. Ana o hyira wɔn. Na Nyankopɔn ka kyerɛ wɔn sɛ. Nhyira na me be hyira wɔn sese no. Me nka kata bia wo wanu masam na me ka. Wati. Na Onyankopɔn yɛ den hyira wɔn. Ana o ka kyerɛ wɔn sɛ. Ana o ka kyerɛ banu nu sɛ. Monwo. Na monno. No kura asɛm. Na mo hyɛ asase so. Na mo hyɛ asase so. Emma. Mfiase ni nipa ne mienu pɛ. Ana onyame anum asɛm sɛ wɔmonwo no hyɛ asase so ma. Ɛna ɛnɛ dɛn awo na beduru saa bere. Na me bɛtɛ me ka kyerɛ ɛdɔm a yɛhyia ha nyinaa ne sɛ na Yesu Awurade anum asɛm ne yɛnwie. Asase yɛn hyɛ so. Sɛ ofiri ha kɔnkɔkɔ a asase ni bebree da hɔ. Ɛdan bi antim. Onipa bi antim. Yɛnya hyɛ asase no so. Ɛno nti ɛmɛɛ. Amen. God bless you. Na maun bibi ka bibi kyerɛw. Ɛwɔ ka kyerɛ wɔn sɛ. Ɛna o ka kyerɛ wɔn sɛ. Monwo. Monya asase so ma. Na mo nhyɛ so. Na mo ne pum pata. Enie. Apata yɛ o de awate. No kura asɛm. Onyame sɛ obo odipa no. Wo man no provision sɛ apata ɛyɛ wo dia. No kura asɛm. Yɛnkɔ baba. Ewiem no ma. Ɛyɛ wo dia. No kura. Yɛnkɔ. Ɛne mo a ɔkeka ho. Ɛkeka ho nyinaa. Sɛ me pɛtɛ me kyerɛ wo nnɛ sɛ onipa nti ɛna Onyankopɔn bɔ aboa. Enti ɛnyɛ onipa a ɛnkaboa wo ma ɛhwee wɔ asase so. Wo bɔ nsɛm anka Nyame hyira wo. Amen. Mo nsɔre. Ma hyira mo awie. Mo kura de mo twa wo. Mo nkɔ. Ɔmɛsa wo bi. Onyame hu sɛ yɛ. Ɔde nneɛma nyinaa hyɛ ne nsa. Amen. Ɛna Onyankopɔn abɔ onipa. Ɛna ɔde saa nneɛma wɔ nyinaa ma yɛn. Na tetebra no na mpani kyerɛ yɛn sɛ aboa kitie aboa nwansan otumi fi wura mu anu aba fie na onipa kyere no na wakuna di ɛnɛ wɔn wɔn me bɛkyerɛ oni ntia wɔn ni hɔ nɛ ɔmɛ nkyasa daa amen enti wɔhyira yɛn sɛ yɛn wo ne yɛn no ne yɛn nya asase so ma hwɛ ɛnneɛma bebree wɔ esi yɛn mpa bɔ kwan sɛ pani Thomas wɔ hɔ yi apostle wɔ hɔ yi na sɛ kɔba ne sɛ ne mpanimfoɔ atwa wɔn ho ahyia nyinaa no deɛ wɔyɛ sutie paa wɔ ne ho no ɛma no no ɔpɛ n'asɛm obisa ne biribi a ɔde ma no ɔba a wɔwo no ɛwɔ fie ɔma dodoɔ no nea ɔtie w'asɛm paa brɛ ne ho ase yɛ sutie ma wo no mese wopɛ n'asɛm enti onyame na awo
na opete onyame epe wasem na woye bibi ma wo dia ene etie me yes na sese no eniema ekoso wasasi so eni ewiase we no eye den papa na wan sakra wadwena eye den no kura sem yenim se onyankopon wontie de boneni na se obi feri nyankopon na se oye de opa oni no tie no kwadum pinan ntemu menu. Lamentation chapter 4 verse number 2. Yango Zion ma 1.10. Amen. Wasi Zion ma one boy thing. Our day amapa carry one. And our day amapa sikapa dite and a carry one. Esi saying and will put one side of Tiankupu. Amen. Titibreno say Oba on Sabbath no heading. Just how the far o papa and o mama so. And now my investigation. Now we be so Oba na say ansa na yakofa na brew. Sir. And ne Eba ne saying. Eba ne saying. Bible say zero maba one boy den our dear mapa carry one mapa abapa and a carry one esisana wo kuku and na net you bu say dotie kuku o remfo sanu adwumen and kwasam say ha brodo ebetimi atwe oba no problem indomie ebetimi atwe oba poki monkey coming come ebetimi atwe oba mami obu oye den entutu ho ase what yogurt ebetimi atwe no iPhone any indomie no problem indomie say kwa the indomie ni na aba iPhone fried rice zio maba wo bu oye den wodi amapa carry one no na odi amapa ene carry one esisen wo bu esisen na enne yembri so oman no yedi yebu am say dotie kukuo orinfo nsanu adwuma yedi yogurt any indomie any achimu ko yefie adan Shaka yamida amen yanko baba habodon pochichi won nufu ema won manum habodon mesron Bible say yanwuni no na enya sase so ma yes ha children's home say enya safo no ena aduma bo ayen ena nkwada no ayetoto omuguro wo mu sisa wo ye wo a enka nipa yato omagudoso na we dey hu wo no eye bebre onyi sen no afaduro na wayi ato agu onyi sen na wafaduro na wayi ato agu na me pata me bo amane se oba ne marima na no enya duane o enya duane why na ekoba ne saa de free mu ba no eye nyinsa ni awo ye na onyankopon kan se yenwo eno ho adwuma na wo ye eno nti hweyie se wonyem a wonyi ntun ene se wonyem na wayi atuadu abibi me ko kuro bi so na me kasem se ya me wie ye no ena kwada bi ba me nchen bire me nim se o ya kwada nti wo be kan nkwada asem a kire me oba yi wo su ena wo ka kire me se opani mi pa chawo se nyame ma me no maye bone en me se no wo gya wo de bone no waye yes ena wo se nyinsa no ma yinsia na agu ena me se wadi fiaye wo si dunan ensie dunan no wo nyinsa that's right aseo Shaka yamida amen yanko baba me pacho Lamentation chapter 4 verse number 3 ai habodon pochichi won nufu ma won man ena Bible say habodon aboa anunti onipanti ena ye born no Wodoni kesie wodoni kesie
Amen. Amen. Bible say adeɛ nyinaa da hɔ ɛsoa bie deɛ ne wɔ asɛm n'anim. Yes. Onipa biara a watu saa na mɔwe no ne ho fi wo koma mu na gyina so bɛgye mpaebɔ na ɛnyɛ saa o mpaebɔ no ɛyɛ kyiwade nyame anim bubu kuma na nu ho na ka no kuma mu kyerɛ nyame sɛ onyame ma yɛ bɔne enta Awurade fa kyɛ me sɛ betumi mpa a mpanimfo yi na egu ha bebree frɛ obi ne ka kyerɛ no na ontu fo mo mpa yɛ ma na fefa obi sadeɛ no brɛ nyame anim na nyɛ saa ɛnyɛ Bible sɛ mo bisa nanso mo nya asɛne sɛ mo bisa no wɔ bɔne mu wo hyɛ da Amen. Kɔ Ne ntoaso no. kwadwom no Me man baba adani otirimɔdenfoɔ. Ɛte sɛ ɛsrɛ so nhori. Amen. Amen. Fafiri number 1 nebra. Kwadwom chapter 4. Verse number 2. Verse number 2. Zion Emma one boy dene. Zion mabia one boy den. Ah wadi amapa kari won. Ah wadi mapa sikapa. Ahodie ene gye won kofie no. Esisen. Ene obu won se. Ene obu won se dotie. Ekukuo. Owemfo nsa no adwuma. Owemfo nsa no adwuma. Habodon po chichi won nufu ma won manum. Habodon chichi won nufu. Ema won manum. Me ma baba adani otirimɔdenfoɔ. Me ma bia adani otirimɔdenfoɔ. Ɛte sɛ sohori. Yes. Mesram. Nufo kakra obewu na odi ama obanti. No akoto akwada na to atwene. Yes. No akoto akwada no ato atwene. Yes. Na be peta me kira mu sɛ nyinsa dodo na mayi agu no. Adifo wom. Nokre. Asampakafo wom. Metio. Ajontufo wom. Yes. Ena mato omagu. Nokre. Ene mo badifo ho. Metio. Mo basampakafo ho. Yes. Ena mo bajontufo ho. Nokre. Ena mo bampanimfo ho. Yes. Abegi nhira nne. A wato sofo pon bi. Ato atwene. Nhira ka nyame da. Amen. Wato sofo pon bi. Ato atwene. Ato atwene. Enne o ba ha begi osofo nsam nhira. Oba na woto ne twene no wanyi eche sofo na waba ne nim ne no. Yes. Amen ta said that. Amen. Me ma ba bia da ne atimodinfo. Yes. Eti sɛ so hori. Enti me sira manuanom. Obi aware. Wa ware ne mpo no. Onyinsa ye no wayi agu. Aden. Onyankopɔn asɛm na mu tietia no. Onyame asɛm na mu sia no. Enti me sira mo bebre. Mo sakra madwen. Metumofo. Yes. Sɛ sakra wadwen. Na onyankopɔn entia wo mpaebɔ. Asensa wo yo dumfo ene mobrehumfo se unu ho na wo sakra wadwene a ode be chew. Amen. Ehyanka nyame da. Amen. Yanko baba. Enchemu nan. Ai. Sukoma akokwa tachema fam ne dodom. Amen. Amen. Sukom akwara na ode ne koto boda ne so no. Yes. Enzo a wono mo wan. Obaba nanum se bo no ode awu. Yes. Ehyanka nyame da. Amen. Enemi tufo. Yes. Mesraw. Yes. Enya biem. Enya nyame anum asam no no. Nyame anum asam say yanwo. Say wo ye ready a we pa cha nko ho. Wo ye ready nko ho. Amen ta said that. Amen. Yango baba. Emotofo bisa pan no. Emotafo buta pan no. Obi ni wa obubi ma wo. Wana wodi adofo. Asani say oda border so no. Wan e komere de na di. Obi ani ho. Wan e mani nso ano. Obi ani ho.
Saka nyameda. Amen. Amutafo bisa pano. Obi ni ho a wo ma ombi. Yes. Yanko baba. Wona wodi adokodoko de Na wodi adokodoko de. Ene dey. Se obi wu a na onu de onyame adaroma wo wo ne ba ne to ne sere so a. Enuane bebre aba. Mo de man kwada no. De. Kama. Woni a odi adokodoko de. Na ye di niema we nyina na ye won no. O ma ye pasa. E wo mro no so. Wona wo ye. Ya to bi a chiri sum na so. Ya to bi a chiri gotem. Ya to bi a chiri ewi abim. Yes. Toiletim e kwanchen obi kohunu rubber bag bi a obekɔhwem na abofredem na abofredem otimodinfo beni na wabafie na wabedidi fufuo nsaka nyameda Amen. yanko wona wo ye won entankokɔ so woni a wodo om to nwuram wodo om to keji mu na yedi kente bi what's your friend say? Amen. Amen. And then, Oma yesumina atu. Oma ye asumina atu. Yes. Me say, say me, ene wo, ena wa ye sa ade we bia. Enka mesu. Mesu. Yes. Akire nya me say, onyame mfa nche me. Na ma ye bone. Ma se ne nsa no adwuma. Ma tuatua ne nsema no. Amen. Amen. Enti misram. Yanko baba. Me patcho Lamentation chapter 4 verse number 6. What's it then? Na me man baba amumu yaso. Esi Sodom bone no. Bible say, "Ni man mabia. O kan no o kan woni e wo manyi nsan na gu no." Enokore. Woni e wo manyi bi hu ya de wo mni asem. Na me man babia Amumu yaso. Nyinsan yi gu ofo. Yes. Amumu yaso. Esi Sodom bone no. Esi Sodom bone. Nshanka nyameda. Amen. Esini Sodom bone. Aniti so one pai sade we mu anka. Amma onyame amfan friu. Ansana onyame aba. Yes. Oho be kire. No problem. Shanka nyameda. Amen. Enem mami tufo. Yo. Mami kan bone kire. Na esori free ho. Isaiah 47 verse number 7. Nshanka nyameda. Amen. Enti ena woba empabo ne na wobeti kasa we no nyinsen enyibi ngu da. Enyibi ngu da. Yes. Enyibi ngu da. Kasi amen. Enyibi ngu da. Enyibi ngu da. Enyibi ngu da. Amen. Enyibi ngu da. Amen. Shanka nyameda. Amen. Misram monhwam ho ye. Na empabo a na okuma masam a wode ba ha ene entimi nnu nyame anim na enhye nyame anonyam na ko gina ba bi bodin sai no kware gidi asafo empabo a om ye no ena medi ma bisade ekoye ena onyame ye ma me o hira da. Amen. Na ababa wo bi asi so woni ye na adwini sai jama on mabre wada Debi. yanko baba. Me patcho asempa no wodi for Isaiah. Etiedu na nso nchemu ye nso. Ai. Na woka se. Na okan se. Meye awura kusida. Omagasi ati Jerusalem wenti anyame na semu. Oh Jerusalem. Oh bebo. Omaya so dia wenti anyame na semu. Jerusalem. Oh bebo. Omagasi ati Jerusalem wenti anyame na semu.
Amen. Amen. Oman Jerusalem. One senior miasem. And Yama Omu Yenina Amamboye and some coin Omudina Sassiso. No cross him. And it is ye. And I won't follow Mumuyana Amo May. Isaiah chapter 47, verse number 7. What's it? Now, who can say? Enti Oba Esiswa. Najini in Susian ni say. May a Rakosida. Obey Rakosida. Obey Ra Akosida. Not to be a woman, any life of a woman, and no one or better. Maybe I tell me, child will say, Unipa or spy. No credit. Or spy. Yes. A better be no spy. Or better might be unpelled. Awesome. Catch a war. Amen. Now, Ebra. Whoa. Yes. Now we in say to go. Now when ya affair when ya bogabi. Yes. Now what? Affair now all power back. I saw it. No ye do. Now say, I saw for no deal for no money. Money. And no mammy abrewa or tiffy no money. Abrewa be yes. Amen. Amen. Ebra we are what you say. Jamaoka I said your way and your papa. Now be your real cosidano. Sabren one kai. Yanko. Now, I'm a one for winning man so. I'm a one for winning you know, some come. Not one kai were we, Now one kind a year. One kai a year. And it's a bring no cosso. A yen says away. Amen. I said, Amen. No, my one near. Young come, we are number 2. Near the quarry. Amuya number 2, no. Share Matthias Sampa. Adenine and Chawudunum. Yabakai Adenunciano. Nadianino. A TV Sambu. Okay, a TV Saman number 26. Verse number 15. A Chiwadia Bomino. A Chiwadia, a ball mine. It is a moon at Chiwadia Bomino. O dear for them, you can't say. I. It's a Kukumbia one. You're walking kind of Manentiasi. Amen. Amen. Yehua Chiwadia, a ball of mine. Yes. Our dear for Isaiah can't say. Ejina krum bianoa. They walking kind of Montias. Yes. Amen. Amen. And the others are so. I am very man, Eda. I feel glad home say, Obano by and not be able to say about. Shall be on the affair. So, Muhu Amamfuye, a bomb. Yes. O dear for Isaiah can't want them. Yes. I say, Ejina Krumbia. They're walking kind. They're all king kind of Manentiasi. Amen. Amen. A number. No cross him. Ebria amumuye doso no. Na oyankopon wie ne ben. Yes. Amumuye doso sabi. Yes. Amumuye doso sabi. Amen. Amen. Na ne me ka chewi. Ebo oman bi. Oman ne fe ni Sodom. Ana me be ken. Ebo oman bi. Ana Ghana ha. Enso abeduru ha. Abeduru ha. And I drew a man in also. Yes. Bebo mine. Say, you're penning for any as of for. I'm sorry, Nina. Next idea when say, Bow, man, we say, Kim. Asamaba. Or may Bebo. No cross him. If you say, a chiwadia, a bow of mine. Yes. Janko. And Chamudunsia. A Bionusia. In Timothy, Matthew chapter 24, verse number 26. It is a Wakachinamo say, Share, or was Raswa. Papa, Casaben or kind. Matthew chapter 24. David Matthew, Roman 1. Okay. Roman 1. About your Asempano Roman for Etibacon in Jamuya Dunisia. Watch I say. Na yenti. When you group on Eja Woma and Wakono. Amen. Amen. Wenti. When you group on Jawom, Emma and New Wakono. No cross him. If it's a Sodom ni Gomoria. Yes. Ne a Jamamo. Any Trumun. Any man named Maeda. Yes. Anna a walk room. No cross him. When you group on and I'm not for to 2 for beer. And ye.
enti onyankopɔn gyaa wɔn eniwa akono ɛma aniwa akɔnɔ no krasem yanko baba no krase na woma na de honam fam yonkofa ye ne kwaso no esesa ade mfa no kwaso. Romans chapter 1 verse number 24. yanko Atifi twen se amama mufo emusubo. amama mufo ne musubo Enti onyankopɔn so gyaa wɔn ema efin. na onyankopɔn gyaa wɔn ma efin Wɔn akoma kono mu. wɔn akoma kɔnɔ ne mu Sɛ wɔn bɔ wɔn nipadua da sɛ pa wɔn wɔn mu. bɔ wɔn nipadua adapaa Ɛwɔ wɔn mu. ɛwɔ wɔn mu yanko Efi sɛ efisɛ wɔsesa nyankopɔn no kora ne gye atoro. amen Amen. ɔsesa onyankopɔn no korɛ no agye atorɔ onyame sɛ yɛn wo na yɛn no Yes. ne yɛnya asase so ma So ma. wɔn ɔbaa ne barima na ohyira wɔn Yes. afei deɛ wote wo ne ɔbaa nna biem Onya ne sa. wo ne barima ne bɛda Yes. wo ne barima nna biem wo ne ɔbaa ne bɛda wasesa onyankopɔn no korɛ no ɛde ade atorɔ hyira nka nyame daa Amen. yɛnkɔ baba Na ɔfɛreyɛ. kɔ Na wɔsom abɔdeɛ sin ɔbaadeɛ. yɛnkɔ A wɔhyira no daadaa no. amen Amen. yɛnkɔ Wenti onyankopɔn gyaa wɔn ema aniwuo akɔnɔ. onyankopɔn gyaa wɔn ma aniwuo akɔnɔ aniwuo akɔnɔ hwɛ sɛbe aboa Yes. nantwie anaa odwan Yes. anaa pɔnkye Yes. ɔbɛfa ne yɔnko barima Dabi. ɔbɛfa ne yɔnko barima Onye nsi da. Onye. ɛyɛ niwu Ah. enti onyankopɔn gyaa wɔn ma aniwuo akɔnɔ Yes. ɛsi deɛ Na wɔn mmaa ɛde honam fam ayɛ nkofa ɛbea a ɛyɛ ne kwan soɔ no ɛsesa deɛ ɛmfa ne kwan so. amen Amen. sodom ɔmo mmaa no ɛde wɔn ɛyɛ bea a Ɛyɛ mmaa deɛ. ɛyɛ mmaa deɛ a fa ne kwan so no ɛfa ɛyɛ deɛ mfa ne kwan so Ɛnokwasɛm. na mebɛ sɛ mebisa mmaa ne sɛ ɔbaa ɛne barima sɛ ɔmo bɛda a ɔmo da sɛn ɔmo da ne sɛn ɔmo da ne sɛn Ɛyɛ face to face. nhyira nka nyame daa Amen. sɛ ɔbaa ɛne barima sɛ ɔmo bɛda a ɔmo da ne sɛn Ɛyɛ face to Face face. to face. amen Amen. mesrɛ mo monhwɛ mo ho yie Ɛnokwasɛm. amen Amen. ɛna wei amma yɛ man mu sɛ wei ma yɛ man mu a sɛnea sodom ne gomoria bɔɔyɛ no ɔma yi bɛbɔ Pa. yɛnkɔ baba Romans chapter 1 verse 27. ae Saa nso na mmarima egyaa wɔne ɔbaa honam fam ayɛ nkofa yɛ bea. enti saa na saa berɛ no mmarima agyaa wɔm ne mmaa yɔnkofa A ɛyɛ ne kwan so no. a ɛyɛ ne kwan so onyame bɔ ma wɔm no Ɛma wɔn fɛfoɔ ɛma mmarima. wɔn fɔfoɔ mmarima Wɔn ho akɔlɔ ɛdɔre wɔn mu. Yes. Amumuyɛ. amen Amen. asɛne sɛ ɔbarima woda hɔ a ɛnyɛ yie Yes. anaa wonim saa Ɛnokwasɛm. woda hɔ a ɛnyɛ den Ɛnyɛ ɛnyɛ yie Bedua mako. ɛno nti mmarima no mesan bisa sɛ wɔn nso wɔn yɛ ne sɛn Eh. wɔn kuntum hɔ anaa Ai. anaa ɔkwan bɛn so Kunturɔ. hyɛn ka nyame daa Amen. ɛyɛ niwu akɔnɔ Meka kyerɛ wo. ɛyɛ niwu akɔnɔ Yes. ɛyɛ niwu akɔnɔ wei na obi akɔ sukuu abɔ tae Degree. ne nyansa mu no Yes. wɔse mommyɛ nyi ntom Mienye ntum. mommyɛ nyi ntom LGBTQ plus Mienye ntum. plus. amen Amen. na yɛ dibeti wei ho Ai. na wei yɛ dibeti ho Debia. pani saa yi wei yɛahyɛ mo sɛ mo nkɔ parliament nkɔdwe yɛ ho wei yɛ dibeti ho Yɛnkyerɛ adwene wɔ wei ho. yɛsrɛ mo sɛ ɔman mpanimfoɔ no te me nka a Ɛnokwasɛm. wɔn nyi saa deɛ wei kura mfiri parliament hɔ na wɔn yi yɛ ho na yɛbrɛ Yes. monkɔ parliament nkɔdwe ɔman ho na ɔman ni yi a na mo de wei abɛto pipa so sɛ yɛbɛdwe ho ɔbɛdwe deɛ bɛ ho Eh. Nsi.
Oshayda. Amen. Enti se wom temenka. Wom temenka. Minim se sania ememe ye twai de ebeduru akiri. Enti baby ebeduru bia no. Parliamentarian bia obehu no. Me se Ntwam. Omuntwam. Yes. Mom man TPM. Se omumbodi. Say obey emra na yentu ana. Ne wabone tai. No ana yentu. No ye gina fa. No ye gina fa. Share. Ebe kira dwen. Enshanka nyameda. Amen. Akristo mommy ensori. Anokwasem. Ene yen kasa. Yes. Mommy ensori. Yes. Ni yen kasa. Yes. Na omen ebo aye timubi. Anokwasem. Na omen ye dia. Ye ni omen bia kan omen we hu. There be o. Enumu ani eti. Yes. Enshanka nyameda. Amen. Mimi ukse mi fi hankwa brochira wo kokume. Menkwa. Eyo how. Amen. Amen. Yanko baba. Na emema ni emerima aye adapade. Emema ni merima ye dapade. Na odinya akatua ese Sodom na da wo. when see ye. Na wonya akatua. Ese na da. Sodom ne jadam. Ejadam. Monfa tu mamehwe. Monfa jani tu mamehwe. AS 2365-13 a taxi but your emergency intibrasisia. Amen. Amen. Ko baby e pack can ho. Yanko Romans chapter 1 verse 28. Aye. Na said the one mu say obekura onyankopon ewo won nimdie mu nti. Onyankopon eyi won ma adwene a emfra. Amen. Amen. Ene no kwari gidi asafo. Anuanu mu amabesra ye. Obia wa sori a wokono mako. Ne me ma wate ne ne se. Sawa musa obekura onyankopon nimdie mu a. Obekya wa madwen mfra. Sawa mu no kwari gidi asafo ma. Samo mu ankita gidi nkyerɛkyerɛ ne mu. Samu bekura mu nimdie mu a. Onyankopon be yi wa madwen mfra. Asani say wanye ne onyankopon pe wonim ne etese woye nanso wanye akwa wonim de ne wura pe na won sese ne wanye se ne ope obebbo ne ma pi nshaka nyameda amen enti mu hweye na onyankopon anyimu amadwen mfra hwe obe enti mu ho na ba ko hwe he before Dumi ensanchemu num. Mi pe Jerusalem ko. Mi pe Jerusalem ko. Mi pe Jerusalem ko. Aso be Mi pe Jerusalem ko. Mi pe Jerusalem ko. Mi pe Jerusalem ko.
Mami kasem we nkyerɛw na ɔbonsam wo yo nyansafo no onitifo ah sɛ wanhwɛ yi a ɔbɛdaadaa wo ye nyinaa ka ne sɛ ɔbonsam ɛdaadaa hawa ɛwɔ turo no ɛnyɛ da koro baako na ɔdaadaa no dabi ɔdaadaa no adɛɛdɛɛ no a korɔkorɔ no a ekosi sɛ wonyaa no yes ɔbonsam ɔdaadaa Yamsumini, Obonsamo Dada. Yes. No quality gidi asafoba. Obonsamo Dada. Obonsamo wonyama bebre ye. Ah, wo yen woni pa ho. Wote wadwem no okumam. Enti se won hwe ne ye a, obonsam eye mistake a, obonsam be dada. Na onipa. Yes. Yawo hoyi. Ya wachedie bebre awo no kwari gidi asafo o kristo ni bia e wachedie bebre ah onyankopon de amaye enti fisi ye hye adwuma ya se no ye kan se empani no kan se nam trokronkon so kan se ye ntwa loto ana meboa ye ntwa loto enokwasem ye ntwa loto enokwasem enunti se kobani sabre no na ye twa loto wo loto kiesum ye twa loto na wo loto kiesum eno nti se wo ko gian loto kiesum wo ye hu enne ye nyina ho biem da bio me se ye nye den ye nyina ho biem me se wo da wo kete so wo be twa loto wo be twa my bet me se wo da wo kete so wo be twa loto my bet bon sam dada my bet nshiraka nyameda amen me se bonsam na makwan hodo bebrezo ene dada onipa enne nyamsumfo mo fa kesie etwa loto my bet ewiase dada Nansanya ya kan say yentwe yi levi obi e kekam say network bi ye na dwuma enum no mo gisika na obi bo ne boro park so no wo tifie fama me masaman wo tifie ena obi boro na wo bo no yes wo so ji hu sika na wo twa hu bet hwe akisofo bonsam dadam no bet bonsam dadam my bet nshaka nyameda amen janko me pa jo hebrufu etidum yensa nchemu yenum ai mumma sika ne bre emma mabrabo yes Christophe yes mumma sika ne bre mama brabom na mompre de mo so amen amen mumma sika ne bre mama brabom yes sese ya no obi di trumu yes onyankopon pe no problem onyankopon zo peloto yes onzo tewda mo twaloto yes oni trumu ni nyina ye pe mo ya person you are talking good
nhyɛnka nyame daa Amen. enti saa bere a wode ba ha mpaabɔ mu no woayɛ nhyira Amen. bɛɛte no wɔkɔtwa bi a ka kyerɛ mpanimfoɔ motwa Yes. moka sɛ motwaeɛ a moboa motwa Otwa sɛ yɛgye fon no maako ahwɛ so a nka ɛbɛhu bɛɛte dodoɔ ko a wɔ so No problem. motwa Watwa sa woni. wate saa fon no aboa yɛ ɛdi yawu No problem. ɛnam so meyɛdi samɔne wɔ fon ne so Eno pasam o pani. ɛhyɛnka nyame daa Amen. mesɛ mo bebree ɛmfa wo nyansa mpa biribi ɛnyɛ w'ani so sɛ wo nyansafoɔ wate ɛno nti nokware gyidi asafo ma mesrɛ mo Yes. saa ma bɛɛte no wɔne gye bɔɔdo ho so deɛ na gyae hwan ne bɛhyɛ wɔn bɛhyɛ mmienu Yes. na afei wɔn mo bɛbɔ bɔɔdo na wɔn a wɔaki no nyinaa gu hɔ na afei wɔte ho na wɔte ho ɛno wɔfa ho pressure Bible da hɔ na wɔfa bɛɛte ho pressure Otwa so woni. hyɛnka nyame daa Amen. me tufo Amen. Amen. Si Ronaldo obehye. ɔme tɛsɛ daa Amen. ɛno nti Bible me say bɛɛte no nyɛ mmarima nko ne twa ɛma ne nyinaa twa Omutwa o. ɛma ne nyinaa twa hwɛ Pa. me say ɛyɛ bɔne onyame mpɛ Daddy o. enti nea meka yɛ nyinaa wo nka ho a wei deɛ woka ho sakra wadwen Amen. sakra wadwene Amen. na akakra ne nyame aba Baba. nneɛma nyinaa ɛdi adanseɛ sɛ Yes. onyame nkyɛ Baba. akakra ne na ɔbɛbɛ no nyaba wo nkyɛ Yes. nea ɔtene no figidi mu bɛnya nkwa Yes. na sɛ obi twe ne ho kɔyɛ fidie bi a ne kra ne nsɔ no Daddy o. ɔme nte asɛ daa Amen. hebifoɔ ne sɛ deɛn Momma sika ni bere mama bra. momma sikani berɛ mama brɛ bom Mompre de mo so. mompere deɛ mowɔ so Efiri sɛ, ɛfiri sɛ wɔno ara ka sɛ, wode wo ho ato ne so yi Yes. wɔno ara ka kyerɛ wo sɛ menya o. menya wo Nanso mempa wo da. mempa wo Ɛna ma yɛde nam ka sɛ, Awurade ne yɛn boafo. awurade ne yɛ boafoɔ Enti wobɔ mi nsɛm anka nyame hyira wo Amen. awurade ne wo boafoɔ Yes. awurade ne wo boafoɔ Amen. ɛma yɛde nam ka sɛ onyame ne yɛ boafoɔ yɛnsuro na onipa ɛbɛtumi ayɛ den aseɛ ne sɛ wokɔ Hezekiel 18:21 Ezekiel chapter 18 verse number 21. ae Nyankopɔn ani so ahunu atifi asɛm. yɛnkɔ Na ɔbɔnefoɔ nso na Bible sɛ ɔbɔnefoɔ biara sɛ ɔsan firi ne bɔne a wayɛ sɛ nyinaa ɔsan fi ne bɔne a wɔyɛ nyinaa ho na ɔdi m'ahyɛdeɛ na nyinaa ɔdi mimi m'ahyɛdeɛ nyinaa Ɛyɛ ahyɛdeɛ ne sɛ ɛntwɛ loto ntwa
Ajawni. Sa obonifo. Yanko minu na eko. Enti wase. Na wodi mashade nyina so. Na wodi mashade nyina so. Enya temude. Enya temude. Enya tenenede. Eni tenenede. Enkwa no benya. Enkwa no benya. Onwu. Wonhwe ya. Obi a wonim nyame. Na ye adwe so ya bonifo no. Obefa ho anyankwa. Yes. Obefa ho anyankwa. Yes. Yanko baba. Ne mra to bia oye nyina. Ne mra to a woye ndadanda ni nyina. Won kai mani bia. Won kai biem. Ne tirani a woye. Ne tirani ade a wabeye ne mpempe wo mani mu. Enum no benya nkwa. Enum no benya nkwa. Obo nsema nkanya mi hira. Amen. Amen. Kamia majanyamia. Amen. Oso yinitia. Aye. Pana me peboni fo wu. Opena me peboni fo wu ana. Awurade na kupa asem ni. Awurade na wo ka ne sa. Enye se wo san fre ne kwanso no eni ti sabre onyame mpede bone ni bia wu. Eni ti obi ansan fi na kwa bone so. Yes. Na wonya nkwa nyame anim. Jango baba. Enye se wo san fre na kwanso no nya nkwa na me pa na. Yanko. Nanso. Se wotiri ni san fre ne busudie. Wotiri ni. Yes. Nyame somuni. Onyankopon nipa. Onyankopon abodie. Yes. Wapa wo se wo besom nyame. Yes. Na obedi ni mransan na hyede so. Yes. Na wa be yo trenini. Wudi na hyede so wa yo trenini. Na se wo trenini. Esa fi ni trenini. Esa fi ni trenini ade a wo ye no. Ekoye busudie. Ekoye busudie. Ani achiwade nyina. Ani achiwade a o chia. Obisa se. Obenya nkwa na. Question. Asembisa. Ya kache mu se mu ntwa loto. Loto kiaso ye free ho e de ko phone so ntino. Enu anse mu twa. O twa ne enu anse mu twa. E ya se mu. Amen. Amen. Janko baba. Ne tirani o ye nyina. Ne tirani ade a o ye nyina. Wonkai. Onkai. Ne fuma a wafum. Ne fumu a wafum. Ene ne bone a waye. Ene ne bone a waye no onyame anim. Emu no bewuo. Amen. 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 Tie de me no kan ye. Na kakra ni nyame aba. Sa. Yo wo kwan bi wo ho atre wo ni pani so. Nanso na wie yo wo akwan. Isaiah 1 verse number 15. Ya da asem no si. 1:15. Isaiah chapter 1. Amen. Amen. Me di si wa ho. Yo. Me quotation na mienu. Yo. Sama bu ba kwa ma. Isaiah. Oba ko ehwe Isaiah 59 verse number 1. Me wie ni mienu ma wie. Yanko. Isaiah Roman for no da beba. Yanko. Isaiah chapter 1. Verse number 15. Aye. Na se motere mo nsem a. Bible say ye nu ye ho. Amfi ye bone ho. Na ye se bone wo ye na ye bedi. Na ye die tietie onyame asema no a. Say ye tre ye nsam say ya. Me yi mani ehintam. Ete ye suo fe nyame bompaye. Ema asase ni dan wo so. Ha, obeyi nani. Ehintam. Me pese me ba wo sa. Say ye bompaye.
na yɛtire nsɛm akyire onyankopɔn sɛ ontie yɛn ne yɛyɛ mmɔbɔ wɔse bɔne ne nti obɛyi n'ani bɛɛti ne nti obɛyi n'ani ahintaw na sɛ enso sɛ mo ma mpaebɔ dɔɔso a medeɛ mentie mogya ayɛ mo nsa mama amumuyɛ nokasɛm nhyɛ nka nyame daa amen enti mesrɛ m nea wode baeɛ biara no nyame ayɛ ready sɛ wɔbɛyɛ ama wo ɛnso ne yɛ onyame bɛyɛ nanso gye sɛ wohwɛ wo ho yie bible sɛ monsɔ mo ho yɛ na sɛ mo gyidi no mu anaa na mommisa mo ho mesrɛ mo bebree anuanom a mobɛsra yɛn montwe mo ho mfi bɔne ho montwe mo ho mfi nyinsɛn yi gu ho na ɛyɛ onyankopɔn ani so abufuo paa ɛyɛ onyankopɔn abufu sɛ obi bɛhwie mogya a ɛdi bɛn mu agu obi bɛhwie mogya a ɛdi bɛn mu agu nti mesrɛ nu ho ka ne wo kuma mu sɛ wonyɛ biem na onyame mfa nkyɛw amen ɛhyira nka nyame daa amen Isaiah 59 no menkɔ Isaiah chapter 59 verse number 1 hwɛ awurade nsa nyɛ tiɛ nso enti ɛberɛ a yɛbaa ha ne onyankopɔn ne nsa ɛnyɛ tiatia ɛnso sɛ wɔbɛgye yɛn ɛne yɛn mpaebɔ na nasom nyɛ duru sɛ na nasom ɛnyɛ duru sɛ ɛnti asɛm obɛtie yɛn na mmom mamumuyɔ yɛmumuyɔ ɛne deɛ ma mo ne ɛne nyankopɔn ɛma yɛn ne onyankopɔn ntam kwan wa na mo bɔne na akata na na yɛfi bɔne a yɛyɛ ne nketenkete a yɛyɛ adwene sɛ gyamanyɛ wee no ɛno na akata onyame ani afi yɛn mpaebɔ ɛnti na ɔntie ɛna ɔntie na mogya keka mo nsɛm ne mogya keka yɛn nsa na amumuyɔ agu mo nsateɛ ho fi amumuyɛ gu yɛn nsateɛ ho fi ma no keka atorosɛm dodo mano asɛm yi mano keka atosɛm na mo tɛkyɛ ma wuru nkontompo wokɔ Israel adwom ɔhane baako a nkyɛmu nsia a wɔse m'ani wɔ asase so nokwafoɔ sɛ ɔmmra mɛtena me ho wɔn a ɔnam pɛɛyɛ kwan so ɔno na ɔmɛso me nea ɔtwa nkontompo ntena me dam ahemman no mu hɔ no kontompo ne bi ɛnkɔ hɔ daabi o kuro n'akyi kontompo ne bi ɛnkɔ hɔ yɛnkɔ baba mo tɛkyerɛ ma wuru nkontompo ɛwuru nkontompo obiara nsɛm asɛntene ne so obiara nka sɛm asɛntene so na obiara nyɛ sɛm nokorɛm amen mom yɛnyɛ nokwafoɔ ma Awurade mom yɛnhyɛ kwafoɔ onyame honhom ti wo mu onipa bi a ɔbɛsɛ asɔredan ɔsɛ yɛ ne nyame bɛsɛ no yɛde asɛm no si a hwɛ ɔho yie ɔho yie a na hwɛ na hwɛ wo kra so yie na tetebɛ ne kasa kyerɛ yɛn sɛ ɛnwanwaa ɔhu ne ho so hwɛ a ɔdane tope ɛwɔ kwa yase nti sɛ wɔnhwɛ wo ho yie a
ɔbonsam ɛbɛtew tɛ mommɛhwɛ yɛ kra yie mommɛhwɛ yɛ nipadua yie mommɛhwɛ onyame ahyɛdeɛ no yie na sɛ onyankopɔn sane a na oyi na no onyame ne ma yɛ atoto mmienu no adi a yɛn mu dodoɔ a nnɛ yɛate ka sɛ yɛnka kyi n'anim ne tumi no nti ɔnhyira yɛ daa Amen. God bless you.